too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you'll get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Shugo eba to my GH as so we are Bamutum for that ama Ubuswa and United say a brain or also say your trending issues on my new and some dedicated here, but the episode more LCD so not to say, wow, we need it to be a more as a real beauty parlor and closet. The banner at a way after I come back. After I make me clear that is what is Jayer no will be able to say about Wabelande a raised beauty parlor and closet and Obinia and be able to almost say makeup. A manicure, the pedicure, the old baby, I say about one who see, when my friends be ever to see, a raised beauty parlor and closet. And Mama Juliet Ventures, Kitchen West Papa, artist a dimu, and mount me a call kitchen, a PNT, and no Mama Juliet, Crocodile, a woman, and a number, left friend. Now, when you would my Emma and Tempaso, now a demon solo, and neat roofing for society, say, neat roof, what I saw my diner, a dimu, dino yakama, mani rasso, and that was the body, loan master for society, as same loan master, one more Emma, buy it my four, one more affordability. Maybe I'm so much of my kitchen, any free controller and accounts of it. That is woman to me, Eddie, our financing one project I can see, or more aketria 8 million. Sir, what will be sending me and the form of interest rate, and then as a behavior, over 2 months, and as a veteran, you will agree, I did that for cry, and I would transfer and one more Eddie Josie Kapaki, Minty, one more dear and a friend, master. No more emerald and what we push here and pay emu. Now make and seminar and so a ya police for one more and one tamale, one more about one upper expression. Huge shock at a year the number of a year sophisticated weapons are a year available to civilians and what a year tamale. Now police penny are what tamale metropolis and the whatever what to aggressive media on the issue. Superintendent of Police, Mr. Bernard Baba Ananga, known as the Northern Regional Crime Office, and some no to the say. Yeah, maintain was here, sorry, Tamale, but to the issue they declare Nekufato as a year president of the nation. It was about the 2 about for the bar, but the Bayer Basabasa, Momo Crampono, Woma will shake because woman Suda. I know what that say, civilians to me before me in Yasa academy. Now, woman to me, Eddie, now, according to them, no one ever go to 20 as so much I would say AK-47 machine guns, pistols, and a game was upon ash. Locally manufactured guns. So I can't want to say a 2 ads say you can say you could you go to a casa and about any teachuma elbow basabasaya a man who is out of a later said one more HS one more ending a declaration and to the NBC that say one more person won't do now what kind of attack is to say one more dear a year tamale regional crime officer one more I famo at ye say one more best son basabasa no arrow da woman to me don't say to no I know yet the I'm at say a police form of buy no a year Brampton was a man who was for civility, I will pray to a bit to be a woman so Indian Munami Ediomo for theatre so woman will be and what I cut as a man recording injury because almost so much people move by and maybe almost so I would dear a crow almost so at 2B. Now, which I must say, a year and for no woman any so motorcycle. To say. Periods, I can't want to say, one more etiswa, one edit a fire shot. Now, no one more any x-ray, Changi, Tishiku, Sangani Road, and a great traffic light, among others, to say,
wɔn ɔhɔ ɛna na wɔn ani ɛkyerɛ nti wɔn ɛyɛ hyehyɛmu ɛde afa saa mmea yɛ a mabɔ so nyinaa na te sɛ wɔn atumi ato ɛyɛ nipa bɔnefo yi ase ɛwɔ Tamale kuro bi ano so because etu wɔn kura deɛ sɛ wɔn mu nyakonya asa ɛɛpireti basabasa yɛ dɛm deɛ na wɔn bɛdi ewu paa na nyame na ɛkyɛ ade na saa abiri ɛyɛ apolisifoɔ a wɔwɔ northern region no wɔn etumi ɛsɔ ntɛm na no pɛko pɛ ntɛm paa so a etumi amfa bɔne ama ne kɛnyɛ saa deɛ agoye ne deɛ yɛbɛti bi ho nsɛm paa ɛwɔ Tamale kuro dua no emu na ne nea mu no nsɛm wɔn ɛbɛto ntwa na Ghanafoɔ ɛka sɛ na mo apolisifoɔ yi mo so mo ana mo ka sɛ tuo yi mu ni bebi efiri na te sɛ tuo yi asebili nti tuo sɛ obi any right mo ana mo register tuo so obi any right ɛde no nyɛ tuo ho kwan ɛkwan bɛ ne tuo no ɛfa so bɛ ɔman yi kwan ɛna ɛna hyɛ deɛ sɛ yɛ etuo ekura no wɔbɛhwɛ so sɛ na bɛyɛ nye obi pia na bɛtumi ekura tuo na sɛ na sɛ etuo yi a mo bɔ din abɔ mo bu yi na te sɛ na ɛsɛ nipa ɛnhyɛ nda no ho so anaa te sɛ nipa ɛnhwɛ no ho yie o because mo a mo kura po no etumi akɔ mo shock na yɛ nti obufo a yɛ ni ahoban bɔ bi a te sɛ yɛ ni etuo yi bi na sɛ nkɔfo bi say etimi ma mu so ɛwɔ bifo so sa ba nipa so bi ma na te sɛ kwan bɛ so ɛna mo bɛfa ɛde adwo wɔn nti sɛ wɔn aka sɛ wɔn mu yɛ hwehwɛmu ɛdi wɔn ani edi nkɔfo ekyia na wɔn nyɛ ne ntɛmpa so na te sɛ tuo a ahodoɔ a mabɔ di na te sɛ yɛ tuo akɛse wɔn hwɛ ekyire kwan na te sɛ wɔn ntumi ɛde gidi deɛ ɛmfi nkɔfo yi sɛ wɔn etumi afa godi bu a ɛkɔyɛ sɛ yɛatwɛ ama asɛmpɔ ne esi ansa na ebetu ano mo na bi yɛn nso ano sisi ansa na asɛmpɔ ne no ɛbɛbɛ mu a abe mu ebi so ebi so ka sɛ apolisifoɔ ko yɛ bi ɛna wɔn ɛfa kwan ɛbɛ etuo sɛ etumi ɛbɛ mu because wɔn na wɔn regulate etuo kura ɛne asogyafoɔ ɛne kyɛ sɛ ababɔfoɔ ko wɔn na wɔn regulate ɛyɛ etuo kura ɛwɔ ɔman yi nti sɛ nkɔfo tete tuo ɛtuo a wɔbɔ so yi bi ɛna wɔn kura na kyɛ sɛ yɛn wɔ ɛna ɛsɛ wɔn hwɛ ɛna wɔn tumi ɛyɛ na ɛnyɛ sika nkwa tete obi ɛdi ɔdi bɛ ma sika bi obi di ma ɔdi ɛna tete ebi a obi ti na kyɛ sɛ wɔn yɛ saa ɛnyɛ bɛ bisa kyɛ sɛ ne nipa nkwa bɛto nsa ewu nti sɛ wɔn ewu sɛ na tie di a ɛna wɔn hyɛ wɔn ase na wɔn hyɛ ase kenya wɔn na edwuma na wɔn nyɛ bie ɛwɔ ne brɛ so sɛ na bɛyɛ ahobanbɔ ɛbɛkɔ tata ɔbɛn bi na deɛ ɛkeka kɔ yie na ɛyɛ ne papa mu na ne bie mu no sɛsi ade ɛyɛ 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 na ɛyɛ sɛ Tamale wɔn deɛ asubie ati aba ɔkakra apolisifoɔ tumi asɔ nsɛm anam ate sɛ basamasa ɛno ɛtu etwa na so ne nea mu no sɛ na akɔyɛ deɛ wontumi kyerɛ deɛ ɔkyena ɛde bɛba ne ti yɛ pɔmpa yɛ ɛhwɛ bi sɛ ababɔfoɔ kuo ɛbɛyɛ ɔbɛtuma sɛ ɛbɛyɛ a ɛgyama bi sɛ ɛbɛ mu bi ɛkɔkɔ akasa ate sɛ ɛsɛ mma ne mu so bi ma deɛ na akɔyɛ wɔyɛ ne ti yɛ pɔmpa yɛ ne yɛhwɛ ne nso wɔn yɛ ɔbɛtuma na ɛntumi ɛbɛ mu bi na ebusuafoɔ mi de bɛsi a ansa na mi de bɛsi no nso no na mɛka ho sɛ ɔbɛtumi akyerɛ wadwene ɛde afa nsɛm yi ne deɛ bi sɛ wakɔmɔden ahyɛ video yi on all the social media platforms. Now, if you follow you, our Twitter and your Instagram account at @TumaGH_. Facebook so a @TumaGH. Meeting at the Ama Uza, and I may have to my share in my crown.